ene ye ba ya amamre na na eguso sam ne se wo hwe ba bia ye duru ya nana Appiah wiafe abebio Sanwoansan Hemanhene na sesi wo hwe a wote apakami na sentia amenne nana Appiah wiafe abebio Sanwoansan Hemanhene ne ho akohia wo doti ya ye Appiadu Hemaa nana Serwa Bonsu ene se wono na opinso ne nice okrawye no obrawe ngoma so otumfo se tutu asantemera wayi no se womra na ne mpabo akese no mfanche na omesi na nem wo hono ti se ne amamre ne amane etie no se opinso yi obi sa na obedwa bo ase na ba bia wokona ti se de opinso na aba sa me so hwa doti yi na wokono akwakohwe na Serwa Bonsu Appiadu Hemaa wokohwe na ni echi na afi wane ne edinkra na enkra opemso de ma no so wo meka nche ne ja wode eja no zabire yi na Appiah wiafe abebio Sanwoansan Hemanhene wohwa wapie a woba abre okohwe emu no eni echi no na wohwe se de nyina yenim na opanyin na de ba ko edanso na eya aka ho asa zabire wohwe se de wosi yi ne na ne ntoma no ye de abodu mu akyekyere na enye nwanwa se asa na obedie se wohwe a okurafna ene okura tuo na etuo no ewo fom ena asekan no eda so eyafna na se wasie tie gina no de aya asana na mehwa gine na no mako na je se ebe mua no eba enche enti wo de mo mayenya abotre na yenhwe na Appiah wiafe abebio Sanwoansan Hemanhene yenhwe asana kakra na yensuensuan bibi mfamfiri.
ayefo se ye kan na se ye boa ene da ho no no nana apro wi afia babio Sanwoansan Hemanhene eno no empo owie na wote apakan ma wode nani kire dwabo na se nimpo no oguso a woyi nkeche ewa apakan no e ma remfi se ya kapen ewo Nyansapo dwumadi se wo hene etra apakan na wo Hemaa atena sikum enti so hwe Sanwoansan Hemanhene die ya apakan ena wotima akwabanane ena asosomu a ededa wono metri a eno no enya asem ketua kwa ebre die eyedwabo nankasa de bia beka se yie nankasa ekoso no eho ena na apel wode nani echirimu na ajawa kwa kwaji na kunwa se otumfo nsi anemu na afeyi edom abusua adehye ene nananom a womutum ba ye no ono so akọ no mo de ani die ni bu ese fata se openo so nsi anemu na afeyi akwa akoma na kwaba na edom so ehunu enti se wo hwa eno ana ekoso no ofri emu no bia na ajahe kura brewa na se yede na to na ya hye ne kama no ofri ho na yesi wode nani echire mu dwabo na se asane de medikaka se wo Sanwoansan a eye Hemanhene ade ba ko a wo ye dey a wode be ma wo ansana wo weni afri no so asa oguso e ma remfi se asa na nanom se nyina no so no ya na ekire ekasa se wo hwe ba ko a wo ye ni sesi ade nsa ko bunkum eto ba ko ko nifa na wode be pem no bono so na asa kire kakra Nyansapo inim ne se opa kesi kuro no eye ne dia kuro no eye ne dia enti asa na nanom se nyina no no wa sekire tisabie ko to ye kufi kwa mu bia wonko na wonko sa asase abra na nanom atwa hia avanza nko bonkum nko nifa me bobo so enka nje na nanom sa za asene ye odia eze honde ni obi ne kuma ntwe osi ako ena odi nti ede age ache menti yese bra na nanom atwa hia no no ye ho ne yimre nto asemu ewo ho no chese wo kostese wo kosa unuma sana enha ho na enkonkosa nana apewi afe abebio Sanwoansan Hemanhene eno no obuso enche na odru na cha ye wose okono okotena se na eja ebema ne mo Appiah ema na kwaba na afi yeto aso ewo ho ayefo yeguso a yewo Appiadu na Serwa Bonsu awo ya Appiadu Hemaa ne doti ye na se sabredi e bema ayemre wo hwa monsieur efri nana apro ya fe abedi Sanwoansan Hemanhene bemensu oso de adwiniti beba de ti monsieur kakra ya na eja se odofo bi saa obi a wo bema obi a onim ne saa na obeka nchire do friend nto a wontintin ni obekọ akura ya ne ha de pa nenso no oba ade na nkasa na obo na de nkasa ewe pa ti be de de dream you kura ida ti ni yesia usu kakra na sana aka ewo asanma we de eti na ya so na nkasa arepo asa ma remfi Nyansapo me pa YouTube anewo enti wadaroma se obeboa ye ne nso aboa wo no ya no subscribe de ama eto mu anu hu na wa kire wadwen
na wa share nso se ne be nneema betimi akon kan ya like nso e fa man ho no yeda so a e wo Appiadu Hemaa ngana Serwa Bonsu edoti yie no ase same de emfonyina mo hwe yi ne wo hini nana apowiafe abebio Sanwoansan Hemanhene a chese yeyi no se omisi opom so na emu no eno no afi na chese wakwa akotena se ampanyifo yakwa akoma akwaba ewo no ono ni wonu ni sɛdeɛ wɔsɔ wɔn bi atena se amamena ni amane mu no saa pepepe bonsa ahenkwa abor so atimi kwa kusi besi du enum wofa na enum wofa ti beenum obi akura afana na yakeka de asi ani asekyere ne yakyerem hene nana mensa Bonsu asekyere wɔn odi ka akɔkye ne bɛmma tenten kokɔ kama ha wɔn no ɔhene nana bɛmma Bonsu ɔde asekyere hene wɔn no ene woni gina hɔ yi ono ena mu se waba wo becha nti wachi awi akwa aba no mu na ye kan no na guso ekona nananom ede snap Nyansapo ede ba na ede abema na kwa aba medical catch say otumfuo nsi ade mu nti ha no enyezi boni beka say ebe treat ne say otumfuo se di besi age no se besi ayo no nyina no ekwete se otumfuo uni mamamra sade ontuma mamra na wo mfum amamre enti no bi ene biso a ekwaye mana akwaba se wo hwe opanyina wo kuya asante mantem so afo Simon Osemensa ai wono kwa ne bi no osenye Simon ofre ne Simon ya na won pe edin so de obia ne ndi se di sipenti ono de no Simon Osemensa ewum se di Simon nyina saa ne so pen enso de Simon asa ena ebinum so di no ha no
papa de Bonsu na Appiadu yado. Na sia ni fie ana na bi nyanya we am tira he. Na sa de na papa ngo na na baba fie. Abusia sawhwe de adru ya na kyese esum eba animu ni bribri ha sene ebe na konkonchen enche tino na ewose ye bomode na yedi akudie no yedi ebe awie enti sawhwe de adru dia ohene ensi anemu asori na Appiah abebio Sanwoansan Hemanhene otunu to a watena na park ma wo kwedie na kyese na nanom kai a wonum ba ya nso no wonum so akonya da ho a won betumi ama omusu na wo makọ wode ade hie ni edi nkra wo kọ no enu nti no na Nyansapo ana yede mo nso ebesi abra ebepie mu ewo Appiadu Appiadu Hemaa na Serwa Bonsu na yi ase we odefo owusu mamenhwe baabi akoye odefo owusu amachi a woto so milu Appiadu ehene na wono wanya ne baabi ekọ ohonom na asabia yi dindi eto so a enye asempeto akro odefo owusu odefo owusu Appiadu a woto so milu ehonom na ekoye medi nsamre die yede mu si emamu remfi se yaka kyem se Nyansapo osane ne badwemba meso wo ko YouTube a ye ho amamre ne niema bi atise yidie yedi mutintima ya yenye yadwen se yebema na akwakoda sense eno ene ma bibifo ye bibifo eno ene ma asante eye asante ti ubo moden na wokọ a ya no subscribe ehia me pa ya like fama me ube no a share nso na wonu bi anya bi ahwe na wagya wadwen kye nso ede ato ase ede amaye se ne be niema ebe kọbọkọ na Sanwoansan ede asa ene DJ kwai abra yenso ye sori so medin ene abusua pani owusu aduoni ye be hia de